ye be kase no mamu no ye be kenkan ede amamo abusua afi yentinsin sem no mu ankasa ayo so sem no ase na agbagomafia ye wo Asogli State togbe afada ya woto sudu na ba pemre bi atwemu National House of Chiefs wana na panyipa ya wodi won manim ana wo kire mo se wone Ghana de hye bi mo ya adwene pa Titiri ni individual bondholders a enei one mu sutie mo ekoto sraban sa debt exchange program wa password ba no wenyi one mu din enfrefri san kwanwomanim wo kire mo sa nioma no a one mo ye ne nanamotu a one mu tuo no yade a wofo so sa ban betumi ayo no sa wo so ma Ghana sabi producer wo man nke hia ya sa na so akohwibra ne nioma hodo bi adurumra bi a wo man yade ho hyehye mu tokas yakese ministers botwo ana nioma hodo bi ensam fata wo ma Ghana yade akire no eno na aka obi ama man na wiewie sade amoako awiewie no oni enam so amoakoto de asra Ghana ban no se sanka batumi a anka nioma hodo bi a enei individual bondholders forum no one mashase susu de kira ban sa wantete ne nioma bi so a washase a woye no anka batumi aboa pa ama Ghana ya sanso atiesie dada mu biem wada sanse we nyina kwato dwa wa bra ekuo no eno da dua de krata kwasha ne nsam na won mokoto sra ne sa de aduru ne de wanka bi ama won mu a enioma mu ebeye din. I personally look at the problem and what has been proposed and thought as follows. The starting point would be to establish what those debt obligations are in the first place, which of course I'm sure are very well known to government, the base on which they've structured this proposed solution. Once we define clearly what our debt service obligations are, then the next step to actually take is to look critically at government expenditure and government revenues to see what can be done to enhance our debt service capacity. And as I said in an article I wrote recently, we should begin to look closely at our expenditures. What expenditures can we cut out? Maybe new, not very essential capital projects. What can we suspend? Ongoing, maybe unnecessary capital projects. What operational expenditures can we reduce? Looking at the size of governments, payments to individuals, ex gratia, all kinds of allowances, monies that we spend on travel, and etc. There is so much room, I believe, for cutting expenditures, and that is where I think we should be looking at first of all. Then the next step would mean looking at government revenues. Which revenues can we enhance? Can we reintroduce the road tolls at higher rates? Can we sell some non-essential assets? Probably can we begin to even tax some of these investment incomes from government instruments? Those might be easier approaches, that will be softer on the people, softer on the economy, than maintaining those expenditure levels against limited revenue and seeking to deprive individuals of their lifetime savings. I was your way, Togbe Alfredaya, what else to do, Naimrabi Chemu. National House of Chiefs, one on a president or dam. I was young for yan twas so I am from free a abundance and some no honey and from consum fufrumo. Na and never and Titia Batos on performance and for Pronso Chess a Ghana ya this year near maybe no more or more eguyuka bontensua, one more Asia dia abai and I saw massinimo government scholarships and no more this year in Abusia and Titia and say or money a year to talk on some. If it's a bad America cranny sika, I was a call now mudi bitu or musuku fisi, and it be bomb hobrano and contiama sitting on my ding at the amomo yuka bonten so na yanko manoso na National Union of Ghana Students openia or not NA international relations officer at the mekuno or penny or pontichiku yanen kudia semi home komo kopon ya muahao ya mezo sumia megini sempomie na miadum na sasem we mu nuksu for na ba betom animu ana na betom animu a ana ma be na mutu di abo mu nuanom a wo mo eni ye tutu aka mo nsam yuka bonten so yi yo medasina me fasa akonya we nsusu chia opupo nyina ne Ghana esuafo nyina obia na sanya wo kan no kwasem ne se sansem bi se ne nye ade a eye eni anase sa the SCCC a UK ni the first one and also the first kind of SC na ekamia ise obi a onim sene additional for more ngofo aman so anangofo akuru so a woda government of Ghana scholarship so sene eto maybe a ofem na wonyina be din wa dance a cho say enema test a yen so ya try
fiti emra ye started say ye be executive say ye be try na ya solve it na we no in particular na ye the FA UK almost study was Scotland, England, LA, Wales, all other countries are almost UK no mu no na abato yenim sene wo ka no yen so ya hwehwe mi ne yen suafo no wo no yen wo nukes branches are UK, nukes Scotland, nukes England ni those yen no makasa you try find it out and you try say be hwehwe na yen sene emu no kran so sitie enti no yen hwehwe mu no so no ma ehu se no kwasem sika bi a esese aban ni tua ema ebinum bi tua won fees ebinum ede to omo ho de friend stipends na ebinum ko de tua omo rent ene de keka ho no enkoi for the records purposes as long as we nim no ifiti September ebesi January a you ma yeko na wi ye die sika bi asa anko nipa na esese ko nchen no ho ema on fentutua won ho aka wo so ntutua no saa adeɛ nso yɛ adeɛ ha adwene bebree fi sɛ even yɛde yɛn kora yɛwɔ yɛn kasa yɛn kurom ne yɛn man mu mpo yɛn mfa to ho a sɛbi sɛ wotu firi w'awofoɔ mpo nkyɛn kɔtena baabi foforɔ na wonni adwuma biara yɛ na wanya biribi de ato boto ma nsa akɔ w'ano na sɛ mpo w'awofoɔ a ɔhyɛ wo no nso no a wabɔ wo ho ano ho ba sɛ ebi a bosome bi a wɔbɛsɛnde wo sika na nso de atoto ho no na sɛ bosome num kɔ nsia mu na wɔn sɛnde wo hwɛ a na ɛno nso ɛkyerɛ adwene kakra yɛbusa sɛ kwan bɛn so na yɛhwehwɛ sɛ yɛn mma yi anaa yɛn nuanom a wɔwɔ ama no ne obi ma nso a onim obi a ɔwɔ oni damfoɔ bi na wanya abusua saa nipa no nso na esi dɛn na aban ɛhwehwɛ sɛ nipa wei ebetumi wɔn nsa bɛkɔ wɔn ano mpo wɔn ho aka wɔn dan ka ne wɔn sukuu fees wɔn ho nsɛnsɛm nso ɛte sɛn nti sɛ obi sɛ ma asɛm no deɛ sei na esi tie. Enti upon this time no mubusa eye di ade pa na esie nti a government enye sika ma wo mu a yentete yese over 8 months ni na sika na nko ya ma setene mu aye den dia ma omo sesia ne de me pese me preempt scholarship secretariat anase bibi etesa na emum se me hwe nkomodidi aye na omudi ye afi etwa mu efa asema etise ya ho a around that time now about Hungary and Poland and some of our students or more Eastern European countries and almost omamani who was asem Korea in Chemo about that time no and they said na finance ministry also scholarship secretariat no directly under office of the president into sikani BBF finance ministry neighbor na finance ministry enyen release sika from scholarship secretariat so on fentuatua aka aban ne de saa sukuufo we mu nyinaa no enti no mprempren ya saa nneɛma bi sɛ ekoso no nso no gidi a mi nya no sɛ betuma ba sɛ ne saa kwan na so na sika sɛ ɛkɔ scholarship secretariat o me bi so sukuufo no so ana asuafo no so no enya nkɔɛ na mmom sɛnea asɛm wei baeɛ no yɛnyantie ɛmfiri scholarship secretariat registrar yɛ n'adwene sɛ nka ɔbɛ hyehyɛ for time with the registrar na nka ɔne asuafoɔ a wɔwɔ amanɔne no adi nkɔmmɔ na nka wakyerɛkyerɛ nsɛm yi mu akyerɛ mu a yɛhwɛ anim sɛ saa time with the registrar no ɛbɛtumi aba so na ɔkyerɛtwa mu yi na nka wɔsɛ nka esi na mmom nte a yɛnya no sɛ biribi kakra si a ɛntumi ama time with the registrar na ama so ade last year registrar ebo modern year e de cheche nsem mu before say o tua arrears na e last year nti ye hwe ni minimum say na we aba be kan yensa no de yen so ayeye akanifo no so ye be hwe na ye tutu anamo akọ registrar na nkasa na ase na akwakotie mu ye na yenso ehu anamo a ye betu afa ho next minimum de ka ma obi ate ase ne say adesua anase education enya ade a wobetumi afa no sɛ woyɛ bi kɛkɛ efisɛ sɛ wohwɛ dabre a ɛda ehiafoɔ ne wɔn a sɛbi wɔn nsɛm obie ne ntɛm na the only way a yɛbɛtumi abridge that gap no ɛyɛ through education nti yɛn as National Union of Ghana Students
ɛkwan biara yɛbɛfa so a nneɛma a esi adesua ho kwan te sɛ sikasɛm ne cultural practices ne nneɛma a yɛbɛyɛ a yɛbɛsi adesuafoɔ ho kwan a wɔntumi nya adesua papa no yɛn deɛ yɛbɛko atia and I think that upon na parents a ebia omumma ɛwɔ saa countries ya yɛka ho asɛm yi ɛde asɛm na mobɛka de akyɛm fi sɛ sɛ woyɛ ɔbaatan a saa bere wei wobɛyɛ worried pa de asɛm na mo looks for no mobɛka de akyerɛ mo sisi ano deɛ yɛbɛhyɛ abaatan nyinaa den sɛ obiara ma n'akoma mbra fam ana ɔnka n'akoma nto ne yam firi sɛ baabi a aduru no ayamhyehyɛ bebree ntimi mmoa ma yɛn solve issue ne sɛ ne yɛteɛ the only good thing is say government of Ghana and as a government scholarship secretariat were packed with some of the institutions no one akɔ benkrom say obi kuta government of Ghana scholarship no the best school institutions ni mu a yɛn man grants out to me through mail the commerce school they say okay government of Ghana yɛn tua sika sei mmerɛ me nti twɛn otua ba a ɛka me do ni metua nti ayɛmhyehyɛ afam deɛ yɛbɛ srɛ sɛ yɛbɛ twɛn kakra yɛbɛ twɛn yɛn ase wɔ ayɛmhyehyɛ ho kakra na yɛde mpaebɔ nso ataa yɛn ma ɔmo akyiri na mmom deɛ wɔsɛ yɛn nso yɛyɛ bi a yɛafam deɛ bɛma sika na kɔ ntɛm ama sukuufoɔ no so ho aha ɔmo bi a yɛn nso yɛhyɛ awofoɔ ne adɔfoɔ ɔmo wɔ Ghana nyinaa bɔ sɛ yɛn nso as a national union yɛbɛgyina mu ne ayɛ saa nneɛma no fi sɛ yɛn nuanom na ɔmo nso akɔ akɔdi ama no no nti yɛntumi nyi yɛn ni anaa yɛnda ne yɛti ma ɔmo saa yɛda ase paa na wadagye a wanya de ama yɛ bibia ni so so a yɛbɛsa aba wo nkyɛn ne aba abɛdi nkɔmmɔ nyame nhyira wo paa wae abusuafoɔ pani ɔpɔn checheku yɛ international relations officer edema National Union of Ghana Students yɛtwa ne tia ɛka ne sɛ nooks ne nyinaa yɛyɛ ma a wɔn akɔ akɔdi nsɛnsɛmɛ ɛwɔ UK abɔnten so a scholarship a wɔde kɔ akɔsua deɛ no sika ne nkɔ bɛɛbo so me nwɔtwe nie nti ama setena mu ayɛ den ɛde ama ɔmo ɛwɔ hɔ paa and some children shame with the Koso was Santamantamu, a last one several tompers or so. Where a Mabruno be Nakaka one bomua. One more pack and Denny Omar Harris. Sir, when you one more name now, one more friend, some trophy shamu. One more Freya, one more Samietia, one in Nata, Agent Sakraya Koso, I would don't come on a farm, a fee. Now Mabruno Chiromusa, one more flash of pa. Sir and nay, and this simple 40 years, Generation Quantity, say, now one of my answers, I am Rasha with your fear, Sunny Paya, and Mabruno, and a simple party, no, and your mouth draw one more shiny moon. Sir, one more sabaka to me, dear, I think Pimmy, near Junanino, a bet to me repay a diama one, and I'm so I'm walk to us, one more uncle young farmer, one more mafa, ye raman triple M, anyhow, I dress you. Nemcrophobia, woman, so one more shot dear waka, now one more contact one year, dear no, one more sense of side, dear, a bar, and you'll be on a benefit. Now, so the Saibu on more, a me best sacra, neomum, and my dear hotoba, a dear yoba, into a sad, that's so many come na party no, want to chirini. As or that will clinch us victory come 2024. We don't want to prolong the statement. All what we are saying is our MPs, we beg them, Honorable Haruna Idrisu, Honorable Muntaka Mubarak, and any other person who is affected by the reshuffle. Of course, change is something that is constant in our lives. As to whether it's negative or it's positive, we need to know how to suit or adjust ourselves to suit the emerging changes. And then we believe to get what you want, sometimes you need to sacrifice what you want to get what you have. Or else what you have becomes the sacrifice. So we think that this initiative, when they listen to the plea, is sacrificing their interest for the collective gain of the NDC and clinching of victory come 2024. Finally, I would like to thank the Ashanti Regional Police Command, the intelligence that they gathered yesterday in time to salvage the situation, which could have been worse. So we say a very big thank you and congratulatory message to the Ashanti Regional Divisional Command. I was your way, and this Yamanyukon Mabunubia was one about 1 person so na Candinia.
What the corner anymore, Omar Harris, what in some way at Tonson. I was afraid to swallow the Mujina and DC among your Konatana, Yan from Commerce, where you feel my such a or my Honomoa, and I'm some ranting about what Binuma Apumacha the Entumum, a pemping for the abobo money wing. Not Rasway Junior, one Rasway, if you ma this year, one more West Abaton Pesas honorable. Peter Tobon, what I say, will be Bio Bejina baby. I can't send the air Coswo, our NDC among you Konomo Trese, in Chichemuaba party numua channel, now Yano, Unimia Walk. Kebia abusia eyemani musam deda na no ada na ndisi amanyo konde krata ba bonte se akandifu ada amanyo kona no omraso gefie mo masesem ma opani kese lato force na oyemraso geni omraso gefie ma desia wo aye ejumako enye ne se na baton pesua so na sese woko no akwa ekandifo de ama party no omraso gefie mo no mo na kesare na idusu wo mo ayi na dia ne sa na enam so makikira asoro wa party no mo nya asem ketwa eno na no pay oman ni yadubu achetena se o ma wiase nyina achen na odi nkomodia afa NDC ni akoso e ho eno ne Peter Tobudi nkomo no wo kire se party no mu nche yo abribia party no ebeka asem bia no party na asem ene yetie kane ansa na ne wache bia ne yebehwe a yakwa akohwe party na didi bre ema awura no ma no mo ho no mo no eno masa agede afiri wo nsam enti party no ne omaka no eno mo ye ho adwuma ne yesi akire bia no ombehwe no masiesia eno no emfa nchichemu bia emma NDC amanyuku no mu a emrase dwom bekoso osum papa ahwese ekunimdie bekode ama NDC amanyuku no nyame na eden aso no oje party na de makati ati party na yi leader and party yi leader foforo omo amoko yi se yi yomo emebe atom yes emebe na yi yomo no kasa di gwa chire obisi da bi me dem penka ese yi the party yi ka wono tum ya pon omo na party san yi to ofia even leadership na kasa what to say minority leader na kasa Debbie no okaden party am o ma wa besom infinisia the general say president appointed minister this was say kwa was a press conference president mean say what you mean the way of pass you me through on process ben of aso this is a question also parliament no me person make mo be acting say so be that honor also there is division in the MPP caucus and there is division in the NDC caucus NDC assembly can na pay after the NDC but there is no division in the caucus. The only thing in the caucus are caucus members and all the 137 united say we want a very clear process leaders in parliament. So there's big caucus like the wing of party in parliament. We want to have a role to play in getting our leaders, and that role should be very transparent. You can't say party headquarters and no, the party headquarters plus the wing in parliament should come together and have a clear roadmap. Say the party some leaders say and then come and not necessarily a trio, but say party headquarters there say yes, consultation and yet deep enough. But you're not neck. National Executive Committee, but whether it is deep or it is deeper or it is deeper. No one sees it. But here I had the partner here. So who's a general secretary letterhead, a genuine letter. Yamaka say party first, and the party is always right. Abusia wa yamraswe jeni o wamraswe je fiema de so mo wa West Abaton pesua so enana oni o mahine yedubu achedi nkomo na wo chese party no waka ne de ne waka hu eno no mo de ye adwuma na nchichemu bia party no suso mu nche setelia wo mo ko mu wa bom se yafunu kromu ade eche tampinguma no no ma asum party no e wo mraswe je fiemu ho no mo na abusia Peter Tobuanu si ya ena mraswe jeni a ni nua mraswe jeni ono so mraswe je fiema desia wo mo afija kwa abre no for Abaton pesua so e wa santema sei Honorable Collins Adoma Komensa eso kwakwe ne se ni nua NDC mraswe jeni na asemu a woka no wone ne ya adwena enye yi NDC party ni mu ache na nye nesusu ne mu beche wo mo har na disu fashion e parliament ono a wo mo ete ne deda no ena mahama soso wo ne dom no ma usa se har na disu no wo ya ba be ye powerful dodo ase tumi no wo ya kuta bi dodo wo ya nya sika dodo eno nya president obedie ena nam so mo mutu sa na mo na NDC party de emu cheye enye ne kra internal elections no we are Haruna one supporting student Ketia and immediately student Ketia really Haruna and co anything no they knew that anything could happen. We sure Haruna and Kasawa anticipated. If you recall, Ahmed Ibrahim or more deputy chief student Ketia equal lunch on the campaign. Ahmed Ibrahim could not walk some student Ketia. Now once he was speaking, he made a statement saying he is there on behalf of the minority MPs. Most of the minority MPs were not too happy about that because
apparently, no, I don't support a feeding kit. They forced Honorable Haruna issue a statement to disclaim, say, and the minority for none support a feeding kit, and that the Ahmed Koye, and he did it in his own personal capacity. In terms of the risk to media, and it's been there for a while. Don't forget that in the end, this just like the MPP form, there's always an issue of action. And you have been in the game for a very long time. I mean, I'm talking about media game. Who say Haruna has an ambition? In fact, Nkofo say he's over ambitious. In fact, over Parliament, there's a Haruna faction and there's the Mahama faction. It's actually the Mahama faction. Oh, okay. So it's something that is there. It's not any idea. A yes new to people. People know it. Again, anybody seen to be close to the MPP, they said they will clear all those people. They started with their national elections. Okay, Pablo, most of the national executives look support the judgment against Pablo. And one of the accusations against Pablo, they said Pablo was being sponsored by the MPP. Chairmanship. So, okay, one of the things and for some problem holding a power was the fact that almost he's too close and soft for the MPP. They are seen as too close to the MPP. It is something that they've started for some time now. If anybody, as I said, will be a follow or more politics in the news, will get to a level like this. I mean, this is a democracy. There's something we call the letter in the spirit. It is not written in the constitution. It's almost standing for the constitution now. Almost say the parliamentary leadership will be appointed by the executive. In the constitution, you have a consultation, but common sense should tell you practically. So who you be say only you be in 137. It is just nice and appropriate. It's just nice and appropriate. Obama say any panel. Any Obama be you meaning it's just nice and appropriate. What is happening? I say you can't more. Don't forget say no Cletus Avoka. Dr. Ayene cried also what the executive did no, it's null and void. Dr. Ayene, the former deputy attorney general. It was there are two people now, almost now there are two factions. And no, you have this first press conference as the minority leader. We are not Cletus Avoka. Any Mintaka. And so yeah, almost a press conference. Almost a press conference. And Avoka, some of say for them they still know one minority leader, which is Haruna. Going forward, the NDC's biggest problem is that they've been in government before because they want to make a comeback. So they have to demonstrate a certain style of leadership. A weak economy now like Ghana, handing over a weak economy to a weak leadership. How do you hand over a weak economy like Ghana now? Globally, problem about. Then you are handing over that weak economy to weak leadership. As we speak now, minority, there are two minority leaders. This is a group of person about them. Abusianti weye MPP mraso adwani a wo mraso agafie ma de so mo afigya kwa bre north abaton pesua so Honorable Collins Adoma Comensa na yete ne nka no a wo chesa asem ya wo kan enye sumasem kra NDC fo ni prayer wonu se sa de na ekoso ha na Idris wo ne dom na Mahama so wo ne dom enti de asie nyina eye se be no mbeka ha na Idris ne dom no ano atum ntine ma omo etu sa na mo no ewo mraso agafie mu ho no Nana Kuya Enyima ya otoso miensa aya kwama kase traditional area wahema ya honnom eno wonfimfi mantamu na wadena no to abo ahyehye so ewo mantam ne mu ahwe ane suku mofra chichiru ne maya ya won mu sihwo adinkomo afa won mabrabo mu a ene nuoma wode gu akwan mu a ebetumi abo wonnom eno na wo kire sa rewo Sompa enuoma wodo yi a wo chini suku nim na okokwo hu ye no kire sempre wanyisa ya de adokro suku mofra no papa na ne nyina dan so akwakwagine se emema no a won manya bie nyame ato won nsam no dodo no a de won madwene dada maya no aya wobeto amoase ye pade bi de ama won mahye etikikiri wodne wurada mu a na wode na tiko akafom wo kire sa nuoma ne nti nam so ama pade hodo makoma ko apemba ko hanum wakwa chade ama suku mofra nyina da kire se won monye sane be no wakina bi ba ma bi mfa na dwene emfa na da wonnom na wakina bi so won matumi anya won ene won madeda na wabra na ne nto abone kwaso na wacha sanitary parts ahoto no yamar boni Eric anan ende ko honom a watwe sama ne boy bi edebreye before me no yabesre adofo na one time of from man we hu mabo na won go here we say na nya fa do we say na order yedi mama from man panties books na dem yedu baby no yewunde na talk na ye ma no abufa bi hu dey na na bi ni de kwa na you ma to be sent na ka de wo go school ni nyina no okọ school a onye books nti ama on time go school
nti ne nyinaa ne yɛ ha so di dɛ yɛkɔ ada ne nyama ne bi kita hɛn na sɛ obi hia da momboa no a yɛde bɔbɔ no da wase ɛde sɛ ɛka sɛ papa kyerɛ me ne tim yɛ ne da a baabi abɔsom no bi ɔkɔ nti ma yɛyɛ a yɛka kyerɛ wɔ dɛ sɛ wɔtumi ka yɛbɔbɔ ho no ɔde yɛtumi yɛyɛ bi nipa bɛyɛ bi wanyɛ ne nyina sɛ mmɔframa a yɛnye ho akasa no wɔbɔ 1,000 nti sɛ wɔahwɛ na afekwete na da mmɔframa no nyinaa no wɔatwa ɛna so wɔnkɔ sukuu yɛ nti afi aban yɛ osi bi na abene nti sɛ mmɔframa bɛyɛ tano yɛmpo wɔ bamankoten mu hɔ a wɔhwɛ ama ahoɔden no ɔbɛdi dɛ nti yɛsrɛ wɔn nyinaa wɔ mboa na wɔbɔbɔ hɛ ma yɛtumi ahwɛ mmɔframa no na akɔfo ado dɛ mmanyimfo no a wɔhyɛ mmɔframa no nyinsɛn no ɔsɛ na nyɛ mmeranteɛ amankoten ne wɔdi dam bɔne no mpanyimfo wom sogyafo mpanyimfo wom apolisifo wom doctors wom na wɔde sika wɔde dada mmɔframa no nti sɛ akafa abofraba na ntumi anyi w'anyim abofra no bɔ odi na sɛ ɛka da nyɛ ɔwo na sɛ wɔkɔhwɛ wɔkɔyɛ DNA na wɔhu dɛ ɔyɛ ɔwo a memesra aba dɛ ɔbɛka straight nipa koro no ama yɛ ɔnka straight ɔnsa no hwe abo no ɔnyiyi mfi Abusuani atene nkia na na kua nyima ya otoso miensa wano yohema wawa kwa Manchester traditional area mfimfin mantamu Abusuya yeguso so mpa 93.1 FM ya wia prime to breka se na nsa no ba bia wo bia na yeguso a ye de ma style bia bia no wadwenche no nsusuye nsema ye bobo so ifabra na yeguso a ye be kase no ma ye be kenka dia ma Facebook Sompa 93.1 FM Facebook Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana wadwenche no nsusuye wo de ba yeguso a ye be kase no ma mo no ye be kenkan Ede amamo ye ka mo se kase free Sompa 93.1 FM so e okumasi abonten so no ebe ya chia na dada no ho akọkọfa Sompa 98.9 FM so e osunyan ene ne mpotemu abusunyan to akase no so mamo na yefam mfimfimfim mantem ne mum ye da so ademu gina enwomasua mu na abanka chepani o water no south abato mpesu aso wa hafu mantem no mo yera Collins techi ena ochese na tena ye no eye nuom betimi bia se be na ngomasua ebetumpon wota no south ene mpotemu ene yesuku adan a mampani na nadodan kwakufa do wachima pese be mapo ada woba ye na ba ya bro ede gu schools mu Ghana ha sei no adehia wota no south ene mpotemu no wo mo soso enyo mo chefa demo makade nketenkete a ewo se kono mensini no soso eyo mafam de papa adisa nsemi tuja wabra okotu mpasa wo krobia yesi efe ne se kote de ye water no south abato mpasua so eneja wode sansem ye tudwa ho school de enye de wo hodada ye ni hodada no de ye school nansa no wonya dan school dan no no kwa but at the same time yes dudu na nkakran si ameka say asuboy ne ni GHS kwa yes GHS ohia nim guase enso ne ni GHS kwa enso ebi guso a ekoso ho breme yes new school e kan de na ho dada no ho primary school ama yes GHS aka ho is e ko brame aka na school ba ko pe no ne school na emienu ni mienu nyina from class 1 to GHS and so ba ya na yes Rosanko Newton Presby and so no school dan nyina yes fu nyamba no mu school dan yes attachment ya Presby bi no mu school dan brame sɛ medical ka no mu school dan yes fu nti de o dan nye ɛna o mo no mu school dan ye gusu a ye ne nkakra nti ya kyechew no nso ye hu ne sɛ nkola a o mo wo saa mpotam o mo ko school no o mo dɔso nti ye ho hyehyɛ sɛ betumi nya school dan ma ya kyechew ɛne kwakuku no mo so nkola ye ho so betumi nya school akɔ abusia fonto ya baka chepani o water no south abato mpesua so wa hafu mantem no mo openi Collins the chini yete ne nkanti kro de ne die de pa wote de hono ko ya wodi table ne nkonya bebo ma de kire ne adusua atumpone kokodom nkwada no eno de sansem yetudwa na human resource manager one potem mo openi Anthony Ebu asoso ginie man edasi pi pa MC wa education the director papa yeka nyenkundwa nko a adansie ne niema hudu yoyemai ansa na yebe breaki for the Xmas ne kra no omai bi na nenso yasen hu we na niame ka nyina ne se onkoso no mo ayensa
gyina directorate nanam head teachers anam ɛhyɛ bɔ sɛ nkonnwa no ɔde ama yɛ no yɛn nso yɛbɛhwɛ na yɛahwɛ yie yɛ obibi sɛ yɛsɛ blacks maintenance culture ɛnyɛ adeɛ ba wei deɛ mehyɛ bɔ magyina akyerɛkyerɛfoɔ no mpanyimfoɔ no anam ɔmo ɔmɔde de ɔmo ano head teachers no meka kyerɛ ɔmo sɛ mo nyinaa mote sɛ magyina ɔmo anam ahyɛ bɔ nti ɔmo nso hwɛ sɛ no mo nkuma anim ase na amsi ne kasa mu no ɔhyɛ bɔ bi sɛ teacherfoɔ no wɔn ho sese wei yɛ nkwalaa adeɛ akyerɛkyerɛfoɔ nso yɛ kyerɛ adeɛ no amsi bebree no ɛnyɛ adeɛ a yɛwɔ baabi na nipa ɔkɔ kyerɛ no nso ɛnyɛ baabi a nta ɔbɛyɛ dɛ wakyerɛ nti wahyɛ yɛn bɔ nti yɛda no ase in advance na yɛsrɛ no sɛ bɔ a wahyɛ na teacherfoɔ deɛ wayɛ sɛ yɛde bɛdwa ano yɛde bɛda ne ka nti yɛbɛsrɛ sɛ gyabɔ no a wahyɛ no ɔhwɛ sɛ ne bɛyɛ a ɔbɛdi so ama yɛ yɛda no ase nyame nhyira no Abusiafo nti Human Resource Manager ọwọ Tano South abato mpesua so ahafo mantem no mu Opene Anthony Yeboa ne yete ne nkane no akiri na chairman a oda Conference of Heads of Basic Schools ewo Tano South abato mpesua no so Opene Emmanuel Johnson Kwenu suso no ebo abaina baso ye pa sa bribia omo bebo apini omo MC omo bebo apini aban no twene ni behwe wunum ebebo omo nti mampani na nado danko akufado ene na MPP aban obo wunum abaso enkonya de ni agye ho pa e be say a big challenge e wo schools na yo na ye challenge ba ko so baabi ankwa no beja omu na formal school for instance we want start but omu nwie eno da nchen teacher for so ni akonya any table omu so tena so because ankwa no yes sasa o say teacher ni tena se no so market ndi e be sre assembly say the Oliver kan no omu aboy de na esre omu say akwanya bia ba omu san mai de chensa ye da omu ase enkonya no so ye be so yi amo Abusiafo nti basic schools ewo Ghana ase wo mukuba tan nefa ewo Tano South abato mpesua so Opene Emmanuel Johnson Kwenu ne ye chairman da no ena na odase no Administrator yo go so municipal hospital ora Samson na me akena wade adesode ato aban ane nyumako ahodo won mo nsam obie sa dawro ma de adru no de ato se won mo ahia moa nti mpanyifo ebeboa wonom Wachire mo se doctors quarters bi wono mo a afempe mienu ni dunkon 2019 no mo wano jeje ntoboa wo kromafo no wo senka won mo adisi na agya obi ka ya bo asikanti won mo sidru baabi na esesika sem akwa den de ama won mo papa nam so nti wantimi anto so ya bepem ne anka adokotafo won betimi akwonom na wo akwotena wo ahwa wonu se ayafo se bio won mo baba da ho baba gya ya hwe no won mapom din besi piesi tade ama won mo no se eya kenwuram ye obi biada entimi enkoho enam so amoakoto sra ban ane mpanyefo se won mmra mu no mmeboa sane eba ya sa doctors quarters wo betumi asene kama ede ama dokotafo yamane boni agima opambo ene ko hono a won ora Samson na meak edi nkomoyi bibia edwumanfo betena no ba adwuma na nyame adom 2019 efrem mpanyimfo mo mbae ayɛ community deba nti nyame adom mo bɛboa yɛn ama yɛtimi sidan ne koduru mpanso bi a ado sɛ ɛsɛ ɛbɔ na obi aboa no anoba sɛ edi nwie no guso a ɔbɛba bɛboa atɔ chance no aguso ama yɛn na sisi a yehu akyerɛ ne sika yɛbɛtɔ no wia kora ade ɛbɔ dan no so nti fa akoyo yɛ asrɛ momfo estimator carpenter ɛde ma yɛn ne ɛyɛ 2x4 700 pieces 2x6 100 pieces ɛne facial board no 35 na the koma nyefo no bi na mo se nyina ka bo mu a be cost be 200 million that 20,000 ndi be fa akonya we asre se wo betuma boy se wo 2 and 4 no 10 and 100 and be boy a wo frɛ be ba bagya aba beto a kaka no etimi ebo so a na nka ya frɛ papa na wo boy nkyɛnse no na nko de baguso amaye ndi ade se de ade pese de 2 manfo anim ni se be sa to aso mum but wo a wati meniwe a wo pepa se wo boy no esra wo se ba so yasini na nsa hospital na nya embe bia doctors ba beda cause na edika see no 4 apartments in one the boss will be fan pam 9 and there is 9 beka ayasabe hu a be boy pass sisi ayekwa han dan wo krum mabi mu then so esika kra ni sika no bi ana ekwa han de yakwa ha kakra ama ayasabe no te besre se wo a obetuma boy no bra so yasin na yateren care administrator yo go so municipal hospital ora Samson na mea
Abzafo yen twaso na yen famon kwa man yosemu ebio yedemo ko adwumako enye ne sie na bato mpesua so mfimfi mantemu na sam pesua no so na Dr. Honorable Keselato Force na sesi ndisi amanyuko na yi no so wonye kandifo ema party no omrase beje fiem eja wodi ne MP na adehye ho no na eja nyasam kito efri na no dwoada wia ebeto dwase omrase beje ni sesi de ne hyebra sesa parliament ya wababe minority leader no adehye na bose ema boriga campaign kantamanto pado omotutu bie ewa adwuma ko ne mpotam ne se wani ensese ye kachire wo so omampi no wasoma che mfie be du 9 14 years in ye ena ode aye Mr. Speaker, Madam Speaker, Mr. Speaker, Madam Speaker sa enu nto wonim dia obetimi e dia som party no ama party na sinkunim die kwaso 2024 elections no a Ghana man adehye ye hwe kokromoti na ya lazy ebutu akwakoto no na omode adesre baako eto mampani na nado danko akufo do anim so omampi no ebe economics ya wabine mu pa enti mampani na nado danko akufo do amamu no a ase eje ne nsem no a ne wofa se kenofrata wonhu ne woye bia no ebe ya Keselato Forcing wonko no omwa no wonko je futu emfi no ho ne basa mampani akufo do ho kira ye namu omampi no beboa ama otimaji yen de afiri mu. In fact, the back when I am the pan, and what did you want to do with that? Or what do I get the man to think I won't put it in the man? What the kind of nothing when you had nothing to party when you near the nothing. But if what to put that to do, I to do my body dinner. Now the water carried in the end that not to wire that. Instead of by 4 moving the iron in our war, or smash them here. If the end, I don't know what we're for our sharing, yet from a woman. Abusuanti we ya desi omuwo adwumako enye ne sie na bato mpesua so mfimfi mantemu bia Dr. Keselato Forcing edi ne MP asesei ne hyebra sesa amu ababe minority leader ni amanfo boma wo ho ye ntiase ena ye mpene so ye nsamfa nkoma ne na ekura no ne adeade no ena NDC fo a womo adwumako enye ne sie na bato mpesua so womo ebose ka kire mampani na nado danko akufo do sa mamu no sabro no so na ayere ne so no ne no fa se no muntimi a womo nko Keselato Forcing ho obetu womo fo aboa wunum ama economics no yetimi efra ho kire a ye fam wu abusua na eno no yabeda ye ho aba na mum aperitivo bitters na make for the amawo we no non-alcoholic so tia say non-alcoholic ya alcohol bia nim Food and Drugs Authority mpedifo dia tum ejakuri mu udi bitters so bibia so a manfo nim se bo udi bitters so a obi anim se otwa bia ejebebu ani so na cheso ato credit egu ani so na ade kokeke bia kire wase we nte sa aperitivo die ye de yankase ya mane ade na ya obi a etimi num bie empom kwada nketo akra no etimi num bie unum a ebia wuntiri ne mu mamoja ne timi die fusane yi so tiase eboa pa meka ebia unum obi wo Italy abruchi memu a frenebusa ne se aperitivo yesi bibi de aperitivo se de eyede ade a yesi no enoma no mu ama unso uko Italy so omo nyini che pa omo nyini che aperitivo no a ti ususu penyincha eno ano no kopa aperitivo ne bi bottle so ne nkuma amanfo se ya hye eyi ya dabo but wo de be fan sa no ane ye no correct pa abso for pedudu atu atone a oko FA Masters Limited ya womo Obasanjo Road ye ben Accra Girls Senior High School e won krapompene mantema obenya bi and our telephone number 0246 270221 0246 270221 and 050 55
36302 05055 36 302 offer sa telephone number no a yebeje wo so ebza for na homra ye na homra na fi ye koba pe medo be ko silent night guest house ne akwa akoda wate da wa din de bia medwa wasum silent night guest house and event center where ye European standard ya ye de esomwo bed no unya da ho no pe ade achi ya ne ye twa breakfast say ye tea say ye mpampa say ye oat say ye die hu ni abetiesem no de debi ye na wia we silent night guest house and event center ho asem na make ade chire we also ye din serene environment ya ye nyide de bia amfa nwa wasum yes also beautiful gardens ya o yo bia so woni gisa ne ma no ho a correct pa bia o ye wedding o ye party bi and o pe ba bia space wo ho no mo a o de be host to a ho a oba silent night guest house and event center ye de ho no mo be ma car park bagaya ene wo no mo a wo de be suma ho na mo medu weekends ya ene je keke ano kakra ye bo live band na de bi aka wano kakra otwa kakra wadu fufu wadu mutu wadu banku wadu abetie Sundays you kra de live band no ya na ye live e wo Sompa FM so abusua ye wo su ye bo IPT he ya nyankere ne ase kwan no so otra police station no a next junction ho ne ye wo for 054094 2916 054094 2916 na silent night guest house on ye kwakọ bia so te ase na etima fa adwene dia ba be ye adwuma interest bra Ghana fue yay Fido asisemo my people Fido transform them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwan, ya add the Fido score. Ya de Puma unya besia kesie. And insihu kakra bipe. Entifa wo Android phone. Na install Fido app every Google Play Store. Sisia. Anna dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untieska ansi ya maubesia. Ekwaya befaso enya loan. And se ube download the app no ewa Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. I was here very much so much Yamaya Kwabana and I was some BC. I was swam run about what the Uramwa Kwa Tafo and Nimpotamu. A very former Yahoma channel one my baba baton yoma and a woman so mobile to be dear common can be shimu. A Toyota car CB and na a mobile court as in a break ya ferry what tea free. And ye she a very former move or benu mo a mummy and sa and a bushia one who can ye. I'm no more the other tell some mobile court. Watching another one see a draw yan di crampono, anya dia ababetuja. And then the attitude sa ni di nwaba. Now I about tanya wawo memoon 9, watch radiampo. Madame Amma Buadiwa, and ni din. Ara was some send the Bekuma no. I found one young fish yammy no. Ya walk on Fiemi and son, and we were John Hui. Ya quani any amount of bonny kwame red rock with Dinkomo. Kwame my high. Akosia Madius Way. Atasa. Akosia said the wedding cano, a pepe, nra, who some may see was swam around Batwa. And upon Euro Mahini, a dear Hunkoma, a no chino, a bushing for Becaya, ye dear chile, and my dumino, and a few men singing, I did German, so, yes, I Musa, and a Baptist Abri Akosia, the working now, young friend, which I say, you, your mammy, I'm a Buadua, wedding fear, dear son. And soon I 37 years no our no so or yet any penny a war after mine a war quabri is empotem man pointing empotem honmo nibua about betudano and prayer company and nura a bra now why not say a drew yawa de biane lebu honma ubunani no aba swame round about and I say jumho abepe and yanika crebi de kugu na kati said a beya between a bushing for Eddie na almost so ja or my duomani na numu na machine war sorry no na kama yɛ sɛ ne ntempe ene ade ade nti anaase sɛ de bɛyɛ amanfo a ɔmo wɔ mputima etire bia na wo sɔre ntem ane yɛ de hu nneɛma nti no ne phone ne ade ade nyinaa no otia man ne baba yi a wadi bɛ mfie edunan ɛyɛ 14 years girl ɛna wo ne nkola miɛnsa so ɔde ɔmo nyinaa ka no nti nkola nan ogya mu ofie no awera ko sɛm ne sɛ
maame ansa na ti ankofie ankwa ankohu nkora ni mu bie mu a me ka sei mokyere na sabe oda ewo komfonochi ayaresabia na akosia awerɛho yie paa sɛ nwura nwummerɛ bɛɛ no nsia bere ma yɛsan de bɔ mu biem no ɛnum ansa na ebusuafo a wɔn ani ba wɔn ho se na bɛpem fira no pakɔpem anwummerɛ na wɔn nyɛ nhu yɛ maame bɔdu ayi no wɔn dwenye ho na wɔn kyerɛm sɛ ti a wɔn ti yɛ kene kene wanhwɛ a na bɛyɛ maame a ampara mu ba sompa hɔ ɛnu akyi yɛ no wɔn bɔ anan ɛba asɔm police station polisi ni asɛm mu ne nsɛm ɛbɔ ɔmo ababa na ɔmo kɔhwɛ emu no a akosua na ɛyɛ no kure turudo sɛ yɛ maame ama bodu a ɔno na ato ɔnan mu ɔnhyɛ mi kasa yi yɛ maame ama bodu a yɛdena kɔhyɛ mu ɔkyerɛ afei na abusua no nso so ɛkɔ akɔtena ase no ɔmo kyerɛ sɛ ne kurom ankasa ɛyɛ asonoma so ɛyɛ kwabere ɛhɔ na ofire na nade kyerɛ ɛna ɛde na kopie aprama so hɔ nom a ɛyɛ mampɔnten potem hɔ a ɔno ankasa so baabi ɔteɛ ɛyɛ potem hɔ nom a ɔno nso so sabe wanya ne da nkora mmienu bi a ɔne ne mma ati mu a okunu yɛwura gyamfi a ɔne na ɛwo ɔne na awo akora ketewa a ɛtwa to ɔkora wɔn kyerɛ mu a mmiɛnsa no deɛ ɛyɛ kunu foforɔ bi na ɔde kan no wɔn wo yɛ a deɛ ɔtɔ so nan a ɛyɛ bosu afe baako ne bosome nsia abɔfra ketewa yi a ɔtɛ nufu ano yi wagya no hɔ yɛyɛ a akɔyɛ awerɛhosɛm nti deɛ yɛde tu bi no nyinaa no ɛboa ma nnɛ saa bere a mekɛse yɛ maame ama bodu a saa bere ɔhyɛ mmɔkyerɛ no ne nsɛm no nyinaa no ɛyɛ no kora ayɛ awerɛhosɛm ɛde ama abusua a ɔmɔ asonoma so ɛna yɛwura gyamfi a ɔyɛ okunu no nso so ho asɛm no akosua na wɔn mo ɛtete sɛ wɔn da kɔnfɔ no kyɛ no sɛsi a wɔn apɔm de te sɛ yo akosua nnura no maame nkansi bi sɛ nnipa mmienu ɛna wɔn di nsɛnsɛmɛ na emu baako ɛne maame ama buadu ɔyɛ a ɔno wɔfiri mu yi deɛ ɔtɔ so mmienu yɛ salameto a ɔno nso ɔfiri mampo nsuta na ɔno nso ɛgye ayerɛhwɛ saa bere a ɔno nso yɛde no ɛkɔ tafo ayaresabea hɔ na ɛberɛ a maame wei no ɔfiri mu no a na ɔno deɛ ɛgya nam sɛ tafo ayaresabea hɔ wɔn mu nni mmɔkyere hɔ no nti na yɛ sɛ yɛde no kɔ aban mmɔkyere a ɛno ɛwɔ kɔmfa no akyi nti deɛ ɔno no ɛda ayaresabea deɛ ogusu a wɔgya ayerɛhwɛ a busuafoɔ no nso so ehu n'akyiri akwan aba ma saa bɛyi ɔno nso da hɔ. mo yɛda se abusua kwame redu ane ama ne bɔne ɛno awerɛhosɛm wɔ siiɛ no ɛna wato yɛn kra abusuafoɔ na yɛka mo sɛ maame abe heba clinic so sɛ brɛ na yadeɛ bi ɛtew so obiaa ne yɛama ɔda ne pagya me kɔsi awie ma abusuafoɔ nya ya ne nkagya owu aba bɛfa ɔkɔ no ma yɛyi agyensa abɔdeɛ die no abe heba clinic sɛ bra na ɔnsa wo yadeɛ mɛsɛ bɛrima mfiri to wo panyɛ nnɛ nanso obia mfa nyinsɛn hyɛ wo da a masa woyare kɔ abe maame abe hɔ no mo na sexual weakness no wotutu asɛ mfama wokɔ akudo nsuro abaa na ɛda nantam no a wopɛ sɛ wode twerɛ wine no a ayɛ small na pɛ sɛ yɛ large anaasɛ extra large ana extra large no maame abe bɛyɛ de ama ɔbaa fibroid wɔ yi wɔ abra a wɔmfa se kanka wɔ ɛna mɛma ɛtwo sese kura de atwi yɛse ma no mu wɔ bi enti boys ɛna holy heart yadeɛ no a epiefie bi mu anabra bɔnko a ɛne yɛbɔbɔ no maame abe se bra na ne mɛto nkyia sickle cell yadeɛ no otutu aseɛ ni nyinaa ɔmfa se kanka ho yankase bibiduro ya yɛde suru isa fo misa hwentia ɛne akakado kakra wɔ no ɛna ɔde saw yadeɛ sickle cell na ho test ɛne ho scan nyinaa mfidi a ɛbɛhwɛ firi utiri so aba bɛsi wo nase wei ɛyɛ abe heba clinic ho asɛm ɛne yɛka de kyerɛ wei yɛwɔta no nso apatrapa new site junction so a ne hia ne sɛ ɔde ɔbɛfrɛ 0243 345392 0243 345392 and 05064602008 05064602008 na maame abe heba clinic okɔ na yasa oyade ye tutu yade na se ede amount abusan ye titi nsɛm bi ede free crew from ye titi nsɛm bi ede crew free crew from ya tese abrantie bi a sɛneɛ na bɔse yɛ wɔ sitie no wadi mfie bɛ aduasa ɛhɔ no mo ɛkɔ nipa bi ekunu ya ɛwɔ kurufrum abɔnten so ɛyɛ anɔpɛ sɛ wo kan ho ɛwɔ yɛ yɛse ɛne nansa momu a yo ɛne nansa ɛne yɛse wɔ mo edi na wusa na wo ba yɛ TV so a wɔna bia TV no so no a wɔyɛ G2 sign no ɛwɔ TV no so no
fa no ho pa na abusua ne esi yenti a sare ho semi ekoba ase no na nke ye hwese ye bekwa awoma no so na ye ne honorable Kwame Frimpong Patrick assemblyman a owo mpotemu ho no mo ye ne no akwakodi ho nkomo na nso ya frɛ no a honorable Patrick Kwame Frimpong esremu a abusuafo so obemu anoma aka kire no se phone ne kura no na ebele no womfa na oni yen enkasa we ne etete e free crofrom na ye hwe no mu se ye bekwa ahoma no so ne crofrom assemblyman honorable Kwame Frimpong Patrick akwakodi nkoma wonya ma ye yenko Kenya bonten so na abusua asem bi esi wo Kenya bonten so ma court a e wo Kenya akwakotena se e di asem no ebua wo ba before ene se abrantie bi a ne dia ye nsa kan ye Richard Chunwan na abrante ne yobi a yese wo ye teacher ni a wo kira de primary school bi e wo mpotem ho no na eja wo di ne teacher no a e na 2015 ni mu omo e de awura bi a ye friend Fortunate Chinikunda ebe school ho no mo so oba be ye teaching practice na ne teaching practice na oba ye no eja oduro na ge na ne ho twa ne ho akono e na branche Richard de na no ya didi nkomo na kese e fa ya omo so empana twemu a na omo e twempana nti omo twempana be si be 2018 ni mu e na run ye na dwene se opeso oto ne school so ekoye law development e na ja abranche ne se ja that's a boy e be ware da chi de ma memu a memfa me simple ne meteku no aban de ma me no enso wasene mu a na ekokosua de na de that's a boy ye be ware nti ono so boa na fe girl wie school na ye ba be wade a ye se 2022 last year ya February yes atoto niema akodi dwa atomonom ne ade ya kronfo de abeye mi awia me mu ne dem niema nyina edikwe abusiafo we de ye nwia no nemum again no hwe ya ma ne toto chese wedding gown atoto ring num atoto bibia bia ma ma no ajolofo ti wo manfo ba bedia me awade ge yi se da woko school ho no akwakosi aboy bi a ono ne fata no nti wonwade wo mo ka asemi ka chese jiji a wajiji boy no susu adi nyasam kito yi school fees ne to nchane a yese ka boy no susu abo no ho no nyasam kito a ejasemi koto judge nanim judge ne tenase uti asem no tie be manasem tie oba nasem no se kwasi abo we de me nhwe mane nkoso saa nti eja waboge ne ka yesi $80,000 so ko Kenya mamu a eye 9.4 million shillings omo di shillings se ne Ghana ye di cedis no omo de no shillings nti wo de ko Kenya sikemu a 9.4 million shillings eno ne car court no de ato girl no so se ontua enfama boy no so omo se car boy no abo girl no ho a ebro saa na so ontua se sika no enfama boy no de ba dollars mu a $80,000 ya we ya sotwe de ma girl no enti girl bi a wagigi boy bi sika dia ama boy na bo no ho ka de na akọ university nyina ama na akọ akosua lo a opeso chese wo bro boy no so boy no ye primary teacher onya de obetimi ene na ware ama na yeye no court atena asem no so emene ya boge ne ka $80,000 utua de ayempata de amaboy no chenebio na hwe osin ade ejina hoyi ayeda hoyi konkonti ba da che obeya punjirani a wobehu so obeya wo so a wobehu so obeya adadanfo ni ntoso se nipa so mesi ana so benti a meboa ne aware do woni nnetwe mpana na so oboa no a yiwuyem se meboa no wa me afan wo se say oh yes me wa me ba no ana say me me ba nti no obi ansoma a wo se obi ansoma me se me no wo se wo no a ye twe mpana na ye twe mpana 2015 fie me ensa chi wo te da me so me te de enti wo de ate wo sika de wo fili cheme se wona wo pe na so me na me pe se say wo de be hwe me me se wo pe wa mpene se pene de ma pene de me won ti ase ana me se wo na wo pe ana se wo sika no wo mfa ntoa wo suku enya wade ye be wade aka me di sika be ma se jeko school wo de ya fa bi bra me ye ntwempra de rade I was your dinner FIDO Fido so sika we wo ba no wo magine Fido ho Fido de be ma no simple amode akwa akotua na Fido se yan kan cha se ne bosia bo no ehun si hu no eyekuma bi ebeboa wo kama asase no obenya 200 Ghana cedis efiri ho akọ 3000 ene ekire na odi ato so but star 711 star 999 hash na odi ato so
wobɛdam kama ama bosia no nsaka ana Google Play Store na kwa download the Fido app no efa free ho Fido ni agent bia wo mo frank kan tro send sika na yenso send obia no hye no nso Mizo abusuya Mizo ne 5G drinks no ewodwa so wokoma master supermarket ya wobenya bia to wabu akwa woben Baptist University ni wono mo a abawa supermarket nso wo Suame Mazi post office honom wono na homa ne 0242 737 0242 737 wokwa wo se me pemizo ene 5G ni bi ne mato ano de no waya kama ema wo bo already ma wo honam to so wani nyina dem kroje no enna me pa bia no mo Blay Enterprises su ni o wasen fosu Habitat Big Time ho no wo ena afi wokọ Winiba Mankesi masen fosu Chifu praso ho nyina abusua wo mu distribute bi wo ho tia no wa hye nso ahoma ne nie 0558 300306 sa wo basa ye deliver bi ne de brewo a eno ho asem na mekan se bia wo akire ana afi na apese wodo ho ababadon na Fido de bedia no Mizo ene 5G drinks no ton bia ahoma ne 0558 300306 0558 300306 Sister Queer Free wono so eton bi me man ti dwumadie hye no so se odobo so me ya ba besim no behyasie amanyosem enhwade yempotamo ade bia da ekoso anya bia da ba se kire se duasa mienu ye be kama amanse ate de enkoyie de beto yie de wase ye bona baso na ya bona baso ye ne obama na kwabraka se betena na dwam woni panyifo akukudam ene bedi nkommo aya no wahye ne so mpotamo te sei me man ti dwumadie so obete enme no nsia bia mpa mu kopem no nkono ene e beka sa asemi enti duru ho no mu a eye nyiwa fidie no emfiri Sompa Abuzanfo yemfa kase ne nsi messages ne monitor na afi yen sorry enko ya Gracie yenkoi ose master planner Kentampo BMW ose the NDC in opposition o ma show clearly say o muntimi manage o man yi tinya de o man so hye o monsa wa bra yenkoi mistake bia keke kaso a American Town Kenke House hawa ose obeba na hawa na ona ye mo MP de dancho saba be ababe ye debut na baba Buhari Alasa no say good afternoon Felix upon that hene na kojo pon ba mpnase oso ohwen live Felix ye da say Paulus kaso a wono so odi bi ebai etonam vasti esoso edibi ebai Robert Awusi or say good afternoon and Zeberu Kaswa one so what they be by or say Rich or say good afternoon. I hope everybody they fine. Oh yeah, fine pa or say Rich Krona or say or the free Aguna Krum Central Region Aguna West yeah that's Kiki Kaswa Kronwa was a baby MCR prayer con or say good afternoon. Yamo have you a Greek minister no any so babedi president Anas Fufuo was breaking the 8 na a must and a better ni a J Kreku one also what they be by Filippo etimatim anti Magisto Honwa opposite SDA school no one also what by Marcus Kwabena Tebi Mensa Junior Marcus Kwabena Tebi Mensa Junior one also so a by Shama ba edida benya osi buruhaha ni nyina ono so akasa dia fa ho Crispo Fufuo wose NDC amanyuku no mama no so ano no so ebeka bie Kentampo master plan on say Rich omo Francis Kaswa Datus one so obaye Stephen Boache Abba Zakari wose good afternoon to you all Kobi Educhum wose munkoswa na monsom yen sene monsom ye no na ohweyen edi free tema abonten school amisko spelele kaswa o say hawa twaso in fact obetwaso so no twaso na fi yaka ni nyina ya yohu Hill Salasi Patriotic Voices gosu no butu one so oba ewie e the message eba ye na Akismi Ebeneza se hwebekwai one so oba bie yemfansi ya Grace yemfansi abuzanfo yere kase na si na asedan koma Sompa FM newsroom
ɛyɛ sunyan ɛne Sompa FM newsroom Kumase akɔsua somo Elizabeth na keka nneɛma si ani ma yɛn ɛna Kuku Veronica Jando so betena fidie n'akyi ekyinkyim fidie no ɛde ɛma ya Asante Abo Benedict ɛna ɛgya ne bɛma mo de ma ɛne nsekan afro soro ha nyinaa oyiyi di free mu ma yɛn a yɛsoso yɛbɛbe ɛde ɛma mo ɛgya ya Gracie ɛne Imanom ɛne Nanayaw ɛne school fees nom ɛna de ɛkɔ social media no so ma abusia muhu ne ɛkɔ so yɛn soso a ɛgya yɛbɛdi chiame ɛwie yɛabɔ amale bi aboga mani obi ade a sese wayɛ aba nipa Akosia ajiwa kodie buati. Na akosia ye kwedie. Me papa's odifo baako. Bishop Justice Ajimandua. Bishop Justice Ajimandua or Christ Healing Church. Ewo atwema kofodua. Papa yi Yakopon de ne ye adwuma pa. Dabi. Ntia na me ma na wie. Bonabaso pa. Bishop Justice Ajimandua. Christ Healing Church. Atwema kofodua. Papa Yamishira wate. Yamishira pa, Yamishira. Umpa ya ne tata yechi. Ye wo one more. Yamede one way. Yes. Na say frafra one e frafra nti no be bia. Aya na won tan hu safo no. Ase wo so mo nkasa wo. Din on kasa. Edi papa ya chia wa wie wai. Papa me di kuku abeba. Beye bi one get na what ye jira na what ye ya Grace no. Me do nyina abeba. What no mo se guo mo so ma beye ni nyina unfi no. Ye tutu ni nyina afiri ho. Sompa.